I'm sorry. In see trust. I don't know Nyankopon ye de animonia na ase ema wodin. Remo rade ye ni se e openti ena ihyiamudi atimi abaso. Empa nyina na se erade wankasa obisane wo mfimfin. Na erade obeyi udodi a kire na obekire na ye nam so atimi aso wani muonyam awade nyina mu. Ida wa simple se erade wo de obonsam ahye na ase. Na erade wo wadi nkunim di amaye. Na unkunim di eburu so nti erade Nyankopon ma anigye ahye ma. Ida wa se eneda ye obekasa kire asda enka odin e wo Yerua Yesu din mu. Amen. Antoni mama yen transi. Yeda Nyankopon asese Nyankopon so abie kwan kase se ato ho amaye na ya babesra mo. No kwase minie anhweka ene sede misi ehumo no anije aseme mapa. Amen. Sanse montotuye ene mo bibia no eye kama pa. In fact mochire bibi na enje no kwase minie sede musi kura yesi dore ene sa yesi ekoso ewo ne manyina mu no mani age pa. In fact makoma mu de me di debi ewo me mu pa. Eden na mede efiri kumase eba no ebi asa abeka ho kora mu nti. Amen. Ebi se sadia mesi ehumo no do mizusu ye mo no na mizusu ni tei se me humo a chen sadia na me mizusu na me derade ase pa se erade Yesu nso egusu a wo siesie mo na me se erade ane do enne humo brodo so no obekoso a ahye mo den na ebra yensa akora ma emra mo nche bi wo no na mo adoro kra a chen sei. Amen. Yo yeda Nyankopon ase ebenyan se erade ehye animonyam no na yenso ye ehye Nyankopon so animonyam ti ene no eba ko ya senka ene ye ncheche na eba ko ti Nyankopon so pa na atimi aboa ye se de ba ya betimi de anidie ene animonyam so ama erade ewo bibia mu erade a ode ye ahyase a ode tie na oye no ebekoso ade anidie ama no eno ne ade a nembe se menemo eka won asem kakra di momiensi ehu ye eba akoye ankrankro bia abrabo mu asem na fa asa akoye group ahodo nso nso ehu asem na ene no ebe se kasa akra fa reverence to God ani di a ye de Nyankopon na be se menemo nyina adwendwene ho na timi aboa ye didi kan no Nyankopon eye kase pa na ye som no ene wo de ma se nyina no erade wo so pa na awesome no na oye nyina ye nso ye agya Onyankopon a wote ase no oye nyina ye agya eni nti esese ye di anidie pa ema no yenka malaki etiba ko nchemu nsia o sese agya ne me ajom yenka ro kakra na emwa ye ne mfa enhye ya senka na se na enkosie no ene se erade be siesie mpa na yetimi ade anidie kasia eboro so ama agya no said the Malaki kan no se Malaki tiba akonchemo nsia wo se oba edina jani na akoa edini wura ni na se agya ne me a manidie ewo hen na se owura ne me a misuro ewo hen asafrewade no o ka kire mo asofo a mubu midin animotia na mo kan se edie mu na ebu wudin animotia ade embesa metwe adwen nyina nso a ne se oba bia de se wade anidie ema opapa so papa na ewo no ena Onyankopon se ono ngina won se agya na ye ne made a ohwe anidie bi afiriye ye ho se yen betimi de anidie ama no ewo bibia mu na Nyankopon ankasa no se ye bunu papa pa yie wo ye ne ya akoma mu ya adwene mu ye husuye me bibia mu na obebusa ma se ekwan ba ekwan ne betima fa so ade anidie ama awurade na se obi enni awurade ni nso a de be ne betimi de ehunu nsa semasi oni awurade ni ana ebia ekuo bi ana esum bi emfa anidie emma awurade a ebe ne betimi ehunu nsa sa esum we di omo mfa anidie emma awurade na no na ye eguso a ye be hwemo na timi aboa ye
Say if me di Nyankopɔn asɛm pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ Awurade ɛkyerɛ yɛn no deɛ a ɛno ne ani deɛ ɛde ma Awurade no deɛ Awurade bɛka biara no sɛ yɛmunam nsɛm sɛ ne nsɛm bi ho hia na ebi ho hia deɛ a sɛ yɛbu ne nsɛm bi sɛ ebi ho hia na ebi ho hia a ɛno deɛ ne yɛmfa ani deɛ ma Awurade ɛwɔ mu sɛ Nyankopɔn n'asɛm no emu bi wɔ hɔ a ɛyɛ na ɛyɛ ma yɛn wɔ yɛ abrabɔ mu Nyankopɔn nsɛm bi wɔ hɔ a yɛne yɛn ankasa no sɛ ɛba yɛn ne yɛn abrabɔ mu ɛyɛ na ɛboa yɛn ɛnkanka fa nsɛ bi yɛ asetena mu sɛ Awurade bɔbɔ yɛn ho ban Awurade pɛ sɛ bi anka yɛ yerenom ɛde obuo ma yɛn Awurade pɛ sɛ bi anka yɛ kurom koraa tumi dɔ yɛn saa nsɛm wɔ nyinaa no sɛ ɛyɛ adwuma ɛwɔ yɛ asetena mu a ɛyɛ na ɛboa yɛn nanso nneɛma bi wɔ hɔ nso deɛ na ne nyinaa na ɛbi a ɛkwan bɛ so no ɛsɛ sɛ abrabɔ deɛ mepɛ sɛ metwe mɔ adwene so a ne sɛ deɛ Awurade bɛka sɛ ɛyɛ ɛma yɛn ɛwɔ yɛ abrabɔ mu na ɛno nti ebi a yɛn ho popo wɔ ho ɛno deɛ yɛn ho popo wɔ ho na afei ebi a deɛ ɛnka hwee wɔ yɛ abrabɔ mu anaa ebi a nka yɛyɛ ani so koraa no ebi a nka yɛ mu no hwee no ɛyɛ sɛ si yɛgya de to hɔ a ne yɛmfa ne di a ma Awurade deɛ mehwɛ aka ne sɛ ɛnneɛma bi wɔ hɔ a yɛne ankasa yɛ abrabɔ mu no yɛn na anka yɛ ani so no anka yɛ mu no hwee anka ɛho hia ɛho hia a ehia sɛ yɛbɔ ho dam anaa ebi a yɛsuro anaa ebi a yɛtu ho mmirika nanso sɛ Onyankopɔn asɛm nko a deɛ a deɛ Awurade ɛhyɛ yɛ biara no sɛ ɔma kwan ɛbɛda ho ɛma yɛn deɛ a ɛneɛ yɛfa kwan ɔma yɛn kwan sɛ yɛnyɛ deɛ yɛpɛ na wofa a womfom yɛ wofa ase a womfom yɛ a ɛneɛ saa berɛ no baabi yɛbɛfa biara no yɛdani bi ama Awurade no ɛkyerɛ sɛ afei deɛ ɔma yɛn ho kwan sɛ yɛfa a yɛmfom yɛ yɛkɔ benkum a yɛmfom yɛ yɛkɔ nifa a yɛmfom yɛ a na gyerɛ sɛ baabi yɛbɛfa biara no na yɛ sɛ yɛde animonyam ama Awurade no na sɛ nka yɛ Nyankopɔn asɛm Galatiafoɔ ma ɛti enum ntɛmu nsia hɔ a na ɛno nso yɛ mfato ho bɛ sɛ ɛmfato ho sɛ twatuatwa na Awurade ɛhyɛ yɛn sɛ si yɛtwa dua a yɛmfom yɛ ɛne yɛntwa dua nso a yɛmfom yɛ nti sɛ obi tena asɛ sɛ wɔn deɛ wɔntwa dua a ɔde animonyam ne ani dua ama Agya no ebi sɛ wate afiri Agya n'anum sɛ metwa dua a memfom yɛ ɛna mantwa nso a metwa a memfom yɛ nti na ɛba saa no ɔyɛ deɛ wɔpa a odi Agya no ni Awurade Yesu bɛɛ wi ase no ɛnokwa nsɛm ne na odi Agya no ni paa yie paa ɛwɔ yɛn nkae ma John 8:34 a John 8:48 a na afei ɛbɛboa yɛn na yɛasɛm no sɛ yɛn nkae ɛhɔ a menga nkae kakra wɔn se John 8 wɔn se ɛna Yudafoɔ ɛse no sɛ yɛanka mpa sɛ woyɛ Samariani na wowɔ honhommɔne Yesu boaa sɛ me deɛ menni honhommɔne na medi m'Agya no ni na mo deɛ mohyɛ me ahohora so ase ɔtirim ɛna yɛ saa kenkae sɛ kenkae hɔ 49 48-49 hɔ no ɛna kenkae ase ɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ odi Agya no ni paa yie odi Agya no ni na ɔmo deɛ ɔmo gu n'anim ase Yesu bɛɛ wi ase na ɔde ani die paa ma Agya no na ɔfa ne sɛ Nyankopɔn ɛyɛ ɔpapa ɔfa ne sɛ Nyankopɔn ɛyɛ ɔpapa ɛne deɛ gya sɛ ɔde ahobraseɛ ne ɛsompa ɛne anidie ɛma n'Agya ɛwadeɛ nyinaa mu ɛberɛ a ɛyɛ ɛne ɛberɛ a ɛnyɛ saa na ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛfa Nyankopɔn sɛ Awurade wɔ yɛn nso yɛ Agya nti ɛbɛyɛ sɛ yɛn nso yɛ anidie ɛne obuo nyinaa ɛma Awurade saa na ha sɛ Awurade ɛka ɛna ɔkenka John 8:55 nso a Awurade Yesu bɛɛ wi ase no na ɔdi Nyankopɔn asɛm so John 8:55 wɔ no nso yɛkenka wɔ a yɛbɛhunu kakra 55 wɔ ɔse nanso mo anhu no na me deɛ mini no na sɛ meka sɛ mini no a meyɛ ɔtorofoɔ de nsɛm nanso mini no na medi n'asɛm so Awurade Yesu bɛɛ wi ase no Agya ne ba no deɛ nanso na ɔyɛ sitie ɛma n'Agya no ɛwɔ adeɛ nyinaa mu nti mo yɛmfa nhyɛ adwene ma sɛ yɛn nso yɛde animonyam ɛne anidie bɛma Awurade Onyankopɔn anidie a yɛde bɛma no ne sɛ yɛn yɛbɛdi n'asɛm so ɛno ne adeɛ a yɛka ho asɛm ɛkyerɛ mo ɛna afei sɛ yɛkenkae John 14 a mebɛ sɛ ɛbɔ bɔnema bi so a na afei yɛkɔ no a na afei yɛbɛkɔ ebunu mu sɛ yɛkenkae John 14 30-31 a wɔn nso a na Yesu ɛka biribi sɛ ewiase sodifoɔ no ɛɛba nanso wɔn mu nya no ho hwee ɔse mene mo nkasa pii bio na wiase sodifoɔ no ɛɛba na onyame ho hwee nanso mɛyɛ sɛdeɛ Agya no ɛhyɛɛ me no
na ewiase ehunu se medo agya no na odi animonyam ma awurade tamo ana ni wuo mu no ose ye baba kyene de nakọ na enkrofo no a omodi nkontima na emaa eba no omunya charge bia mfa mo na se bia wayese charge bia oni babo no bia na nya nokore but o kyerɛ sɛ ɔne deɛ nanso wonnya petire bia wodi animonyam be manager no o man nkrofo ehunu se odo papa odo na japa yi ahanya ni die a wodi ma awurade yɛne ankasa nso ya brabo mu ene ya asetena mu no eduma bi a ensansan betima yesi wɔ yɛne ankasa ye fie mu ya ware se mu ne ya busua mu nanso ya ne benye bebree sɛ yɛde ani mu onyam ene ani die ema agya no sɛ de na awurade yesu nso ɛka na asei no na de meka ne sɛ ewiase we mu koraa no sɛ ubu obi a ana udi obi ni a kyerɛ sɛ ɛsɛ ɛda adie meka kwa sɛ obi koraa ebu a wankasa betima won sa asemasi wo bu me paa saa na yɛn nso yɛbu Nyankopɔn a awurade behu ɛbɛda adi wɔ awurade anim sɛ ama Nyankopɔn ho se yɛnkasa koraa yɛbu no ɛna yɛne yɛnkasa nso yɛbu awurade no nso yɛbɛhu yɛn ho sɛ ampa yɛbu awurade paa ani die a yɛde ma awurade obi ya mmɔden sɛ ɔde ani die ɛbɛma Onyankopɔn na deɛ ɛka ne sɛ obi a wonni agya ne ni biara no wɔntumi ɛnkɔ Onyankopɔn nkyɛn na yɛbɛbɔ so ahu Onyankopɔn ani die na nsɛm a van sɛ bia ɔde ama yɛn a yɛgyina hɔ ma biribi ɛne deɛ ebi ɛnsa yɛ abrabɔ anaa mpo deɛ ɛnyɛ hwee wɔ yɛn ani soɔ anaa ebi a deɛ ɛyɛ biribi wɔ yɛn ani soɔ ne nyinaa ne deɛ ɛbɛnyia sɛ yɛbɔ mmɔden a ne yɛde yɛn ho hyɛ aseɛ na nsɛm a Nyankopɔn nsɛm wɔ a yɛna ɔde yɛgyina hɔ ma biribi emu bi wɔ hɔ nso a ɛsesa yɛn ne yɛayɛ abrabɔ ɛsesa yɛn abrabɔ ɛna emu bi wɔ hɔ nso a ɛnka hwee wɔ yɛn ani so meka kɔ yɛn ne yɛayɛ nkasa yɛ adwene mu ne yɛn anim die mu no Nyankopɔn nsɛm wɔ hɔ a ne yɛn anka yɛn hunu ɛho hia nanso ɛnam sɛ ɛyɛ n'asɛm nti no ne ɛbɛyia sɛ ɛho hia o ɛsɛ sɛ enya yɛ abrabɔ so tumi na ɛsesa yɛ abrabɔ no ɛna ne adeɛ a mbɛsɛ yɛtwe yɛn adwene esi soɔ na ade baako a emra yɛde ani die ɛmɛgya no emu bi wɔ hɔ a agya no nko a na ebetumi abu ne tene ne ama yɛn obuabu wɔ na se yi na di ɛma Nyankopɔn a eduma bi a Nyankopɔn nko a na ebetumi abu ne tene ne de ama yɛn ana eduma bi nso di a enipa koraa betumi ahu nsampa yɛdɔ awurade paa manso bi ɛne yɛkora baayɛ bɔ yi a yɛbɔ awurade din asɛm bi ba efie na ebi akasa bi ɛne ahobrɛaseɛ bi ɛne wɔdwo bi a yɛbɛyi na die wɔ nipa bi anim no ɛma nipa hu sɛ yɛsuro awurade paa na yɛde animonyam ɛne ani die ɛma agya no ɛne eduma bi a ɛyɛ sɛ Nyankopɔn ani die no etumi ɛda adie na adeɛ baako a ɛna no ama nyamesom no akɔyɛ hu kakra ne sɛ na no koraa no mmemme sɛ yɛbɛba ɛno so yɛbɛba so na deɛ mɛsɛ mɛtwe mo adwene so a ne sɛ yɛbɔ mmɔ ne tumi yi yɛn ho fifiri nneɛma bi ho na yɛde Nyankopɔn asɛm ɛkyɛke yɛn ne ankasa yɛabrabɔ da bi a yɛkɔ kurom yɛ private life ɛne yɛ public life abrabɔ bi a yɛbɔ na bɔnten a nipa hunu ɛne abrabɔ bi a yɛbɔ ne kɔkurom obiara hu no sɛ yɛbɔ yɛ brɛ nyinaa kama na sam ɛsesa yɛ abrabɔ no a yɛde animonyam ɛma awurade ha sɛ nti yɛma mmɔne bebree paa yie paa na ɛna no deɛ meka no sɛ deɛ aba nyamesom mu a ɛma nipa mfa anidie ɛne obuo ɛma awurade a ɛde esum ɛba nyamesom mu no akɔyɛ sɛ ɛnɛ no deɛ aba no sɛ ɛnka hwee na ɛnya hwee ɛho ɛnyia a aba Nyankopɔn asɛm ho nyamesom no nti ama esum aba ekuo bebree ne nsɔresɔre bebree mu deɛ meka no sɛ Nyankopɔn nsɛm a wɔde ama yɛn a yɛkura mu awiane anadwoanɛ ɔkɔ asɔre biara mu a yɛkenkan no ɛnɛ deɛ aba Nyankopɔn asɛm ho a ɛsɛ Nyankopɔn asɛm ɛwɔ nsɔresɔre bebree mu ne akuakuo bebree mu na kɔgyina sɛ ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee ɛnyɛ biribiara ɛho nhia anaasɛ ɛnka hwee no a aba ɛwɔ Nyankopɔn asɛm ho no Awurade ɛka biribi no na obi te nkyɛn a wɔsɛ ɛho nhia Awurade ɛka biribi no obi te nkyɛn a wɔsɛ ɛnka hwee Awurade ɛka biribi no obi te nkyɛn a wɔsɛ ɛnyɛ hwee ɛno na meka sɛ ɛnɛ no ɛde esum aba nsɔresɔre ne akuakuo bebree na ɛde esum nso aba bebree no nso abrabɔ mu ebi sɛ Nyankopɔn asɛm koraa ɛka biribi no yɛsi yɛnka hwee na sɛ yɛnka Nyankopɔn asɛm wɔ Genesis ɛti nsia ntɛmu edu na ekosi edu nsia hɔ a
Emre Nyankopon eka kire Noah sɛ wanya adaka no. Onyankopon eka kire Noah sɛ fa wawa ya adaka. Na ɔkyerɛkyerɛ no kwan a wɔmfa so nyinaa mɛka ho kakra bi na aboa yɛ. Na menim sɛ sɛ yɛkɔ fie a yɛne anso benya time ne yɛkenkan Genesis 6 wɔ 14. Ɛnɛ ɛnkawe ɛne ɛho hia ɛne vanse bi a ɛnyɛ hwee no a aba wɔ nyamesom mu no ntino. Ɛnɛ amanya Nyankopɔn asɛm bebree no ara no ɛnɛ nipa mfa nyɛ hwee. Ɛno ba saa no yɛmfa ne bi ma Awurade ntira. Sɛ yɛkenkan a wɔse fa wawa yɛ adaka na yɛ impia wadaka no mu na fa ɛsɛ ɛtare emu ɛne ho. Ɛtoa so ebehu. Asa Nyankopɔn aka kyerɛ Noah sɛ Noah ɛmfa wawa ɛnya adaka no. Noah ngɔfa odum ɛne wangɔfa mahogany sɛ edua vanse bi a ne nyinaa ne sɛ edua bi ayɛ dua. Edua bi ayɛ dua ɛne nti ɛho hia sɛ mede odum yi o mede mahogany koraa ayɛ a ne nyinaa sɛ mayɛ adaka no. On sɛ ɛba ne saa no a na yɛmfa ne die ɛma Awurade. Ɛno na ɛma Nyankopɔn bu ne tene ma Noah no. Asa nso ɛma Nyankopɔn bu ne tene ma Noah. Wɔkyerɛ ne kwa yɛ wɔmfa so nya adaka no. Wɔkyerɛ ne kwa sɛ adaka na wɔba bɛyɛ no me Awurade mepɛ sɛ wɔde wawa na yɛ adaka no. Ɛno sɛ onim wawa koraa no a na oni ka me ɔvan sɛ bia oni hunim die bia koraa no makɔ bisa pani bi a onim wawa na wɔkyerɛ ne sɛ wawa ɛne ade a me ne ba bɛyɛ adaka no. Wɔde anim onya mɛmɛ Awurade. Ne mu anya sɛ bia afɛ die edua bia yɛ dua. Ɛnya hwee ɛho hia. Ne nyinaa ne sɛ yɛbɛhu sɛ adaka no mayɛ. Ɛno na mekyerɛ sɛ ɛnya hwee ɛho hia ɛnka hwee no a aba nyamesom no ɛna sɛ nyamesom edua bia yɛ dua na akɔfa dua bia de ayɛ. Ɛba saa no a anuanom Awurade bɛbɔ ne tene ama no ana mo nyinaa. Awurade bɛbɔ ne tene ama no. On sɛ wei no ɛnya biribi a ɛnsa brabɔ. Ɛmdi ka sɛ ɛnsa na brabɔ. Noah obetumi abɔ ne bra nyinaa yie kama. Nanso we obetumi disqualify no Awurade anim. We obetumi disqualify because wabɔ din akyerɛ ne sɛ fa wawa yɛ adaka. Na wakɔfa mahogany. Na wakɔfa odum na wɔso de yɛ de a ɛno ɛnyɛ wɔ buo. No wanya adwene bi sɛ oni adwene nkyɛ Awurade. Nti de Awurade aka no no na ɔbɛyɛ. Ɛna ma Nyankopɔn so ebu ne tene ma Noah. Ɛno nti yɛntumi nhyɛ no nso paa yie paa na nsɔre ɛne akuakuo bebree no a de Awurade ebɔ din a waka koraa no yɛnyɛ ne saa. Ɛnka hwee ɛho hia. Ne no wanso afa ne sɛ ho hia nyɛ hwee dua bi ayɛ dua. Ne nyinaa nso ɔbɛyɛ adaka no. Ɛno na ɛsɛ nsɔre. Ɛna na ɛsɛ akuakuo. Ɛna ɛba na sɛ nipa tete asɔre mu ne nkuakuo bebree mu a afa ne sɛ ho hia. Na ɛne nyinaa na yɛgu so a yɛbɛbɔ so nkosie no. Awurade bɛsiesie pɛ yie paa nti nya biara na wobɛtumi atena asom Nyankopɔn. Nya biribiara ne yɛyɛ Nyankopɔn ni bɛgye ho. Onya ɛka sɛ yɛnyɛ ne sɛ ni yɛanyɛ ne saa yɛmfa obu a ma Awurade. Awurade ka sɛ ne wamfa da ka nyɛ no wɔmfa wɔwa na ɛnyɛ no wamfa wɔwa anyɛ no wɔde dua biara yɛ a wamfa obu a ma Awurade. Ba onipa ntumi hu so wamfa obu a ma Awurade. Ɛne na akɔyɛ wɔne ne Nyankopɔn ntam nko ansɛm. Ɛno nso deɛ ɛhu paa obibi a yɛyɛ ne Nyankopɔn nko antam asɛm no ɛhu paa yie paa yɛhyɛ no nso na ɛyade bi a saa bɛbɛɛpɛ na yɛkenkan Nyankopɔn asɛm no a mmeranteɛ bi nso yɛfrɛ mo Abihu ɛne Nadab nso wɔn nso anya adwene bi sɛ ɛnyɛ hwee na Onyankopɔn ɛka kyerɛ wɔn sɛ na wɔn ɛyɛ Aaron ma a wɔn hyɛ aduhwam ɛma Awurade na mebɛsɛ ɔnka Bible no a aduhwam no a wɔn asie no Awurade wɔ egya bi a ɛno na wɔn de ɛsɔ incense no na wɔn de hyɛ na wɔn kɔfa a egya foforɔ bi a yɛnhyɛ ho mmara ma wɔn ananafoɔ gya a ɛnyɛ egya bi Awurade abɔ din na ɔne ɛbɛhyɛ incense no na according to Bible no Bible kyerɛ sɛ ogya firi nsoro ɛbɛhyɛ wɔn mo yɛkenkan Leviticus 10:1 to 3 wɔn nso a yɛbɛhu wɔn sɛ ogya firi nsoro ɛbɛhyɛ saa nkurɔfoɔ no nyinaa wɔn sɛ na Aaron ma Nadab ɛne Abihu fefa a wɔn gya so adeɛ na wɔde ogya egugu mu na wɔde aduhwam egugu so na wɔde ananagya a wɔnhyɛ wɔn ho mmara ɛba Awurade anim na ogya firi Awurade anim bɛhyɛ wɔn na owu Awurade anim sam wɔn hunu ahase wɔn nso fa na sanya hwee egya bia yegya ne nyinaa nsa incense na asie na eyi hwa ɛna meka sɛ ɛnya ne die a yɛde ma Awurade no no sɛ Awurade yɛ egya die a na ɛbɛyi ase yɛde ɛne die yɛde bɛyɛ ɛma no Bible sɛ wɔn fa na sɛ ogya bia yegya ana egya bia nyɛ gya ana egya bia no ade bɛhyɛ incense ntoma nsie wonya de gu ase nko ana de susu a ɛbɛhyɛ ayi hwa nanso akyerɛ ɔde ɔpɛ
ɛno ne ani die de mawurade no o ɛna na ɛma nsɔre mfa obuo mawurade akuakuo mfa obuo ɛma wurade ne hwɛ sɛ ogya firi so bɛhye wɔ mo ogya bɛfiri so bɛhye nkurɔfoɔ bi na ɔmo taa mo nya nso yɛ onyankopɔn ogya bɛfiri so paa bɛhye nkurɔfoɔ bi a ɛbɛyɛ wɔn apaa yie paa wei saa nkurɔfoɔ yɛ ogya firi so bɛhye wɔ mo yi ɛbɛ surprise nkurɔfoɔ paa bi wɔn nim nso ɔmo nso nyame nanso hwɛ sɛ ɔmo awurade anim ɔmo de bi eti ɛni ogya firi so bɛhye wɔ mo no sɛ yɛnim deɛ nyankopɔn aka a yɛbu nyankopɔn koraa nim tia na yɛnim kyerɛ nsɛm sɛ awurade aka sɛ sɛ yɛbɛhye nsɛnseama no a yɛmfa egya a ɔno awurade akyerɛ yɛn ɛne gya biara na sɛ yɛde bɛhye nsɛnse no wɔn nsa awadeɛ wɔn mɔ ɔkorɔno wɔn ani awu wɔn ani mmerɛ adeɛ wɔn nkontɔkwa nanso akwankyerɛ a nyankopɔn de ma wɔn sɛ wɔn mfa so nsom no no wɔn ansom no de wɔn nyɛ asompa na wɔn de som awurade ogya pere so bɛhye wɔn deɛ ka na sɛ anuanom onyankopɔn ogya ba bɛhye nkurɔfoɔ bi ɛmfa wɔn sɛ wɔn yɛ asɔfoɔ ɛmfa wɔn sɛ wɔn yɛ bishop ɛmfa wɔn taata sakasi ɛda wɔn soɔ deɛ awurade aka no sɛ nipa anyɛ ne saa paa ɛkyerɛ sɛ yɛmfa ne die mawurade yɛmfa obuo mawurade ɛno nso yɛ adeɛ bi a yɛ hu paa yie ogya bi ayɛ gya ana anuanom ogya bi anyɛ gya ana mo nyinaa ogya bi anyɛ gya ogya bi ayɛ gya edua bi anyɛ dua ana edua bi ayɛ dua nanso ɛnyɛ nyankopɔn fam no ɛnyɛ mmena awurade akasa ɛnyɛ mmena n'asɛm waba wɔn nkyɛn na wɔde ntina meka sɛ ɛnɛ no ɛnka hwee ɛho hia ne sɛ yɛpɛ ne significance wo egyina ama deɛ bɛyɛ mi na ɛho fi sɛ ɛnyɛ hwee ne nyinaa ne wo a ɛntina bible sɛ ɔwayɛ ne bɛba ansa na awurade aba esum ne bɛba paa yie na esum no mu na antichrist no the grace na no wɔde bɔnyɛni no a wɔbɛsɔre ama ne ho soɔ na wakasa tia awura mu awurade deɛ yɛfrɛ no onyankopɔn no a wɔno yɛ agye nkwa awurade yesu no yɛmfrɛ no onyankopɔn no onipa ne bɛpie esum mu mmerɛ nipa firi sɛ ɛnyɛ hwee ɛho hia ɛnka hwee no ɛnum ano ɔsɛɛfo no bɛfiri ayɛ dɛbɛ aba na ne nan se yɛn si yɛhwɛ yie paa si yɛn si efiri aseɛ ka sɛ nka hwee ɛho hia gye sɛ nyankopɔn ama kwae abɛda hɔ ama yɛn sɛ ɛkwan mɛda ho ma yɛ deɛ a na yɛbu awurade a wɔte aseɛ no anim atia ɛnyɛ no nkɔ passover no nso mɛma mo mfa to bebree atumi aboa mo na mo atumi atumi nsɛm no ase paa yie paa ɛba nso bi kamu dwaa no nso ɛho ɛne hyɛ awurade nyankopɔn tam a oyii israelfoɔ no firi nkwansom mu a wɔbɛkɔ no ɔde nhyɛ bi to wɔn ma wɔn sɛ wɔn ɛnyɛ afahyɛ bi yɛfɛ no passover na wɔkyerɛ wɔn kwan a wɔn mfa soɔ na awurade ɛkyerɛ ɔno a agya kronkron no a ɛkasa kyerɛ wɔn ɛkyerɛ wɔn sɛ na monni saa passover no ka kyerɛ wɔn sɛ ɛnam no wɔn bɛku no ɛnyɛ odwae na odwae no nso wɔn ntoto wɔn roast wɔn ntoto wɔn ɛnnoa saa na awurade kan ɛkɔ fie bɛtuma kankan wɔkyerɛ wɔn sɛ wɔn di nso a obiara nso n'ataade ne ne mpaboa ɛna wɔn mu no wɔkyerɛ ne nyinaa ɛwɔ sɛ mo ntoto o mo nkɔnoa nanso deɛ meka no sɛ yɛnoa ɛbɛbene yɛde to nso ɛbɛbene ne nyinaa nso abene anyanya saa ɛnyɛ saa wɔnoa ɛbene wɔde to nso ɛbene ɛnti mena me fii sɛ nyɛ hwee ne nyinaa no sɛ abene ɛnɛ no meɛnkenka wo kakra no tumi aboa ɛnɛ no momeɛnya dwene bi yie paa yɛnyɛ nida ho paa ne yɛni ante koraa ankyɛ wɔ wɔ a awurade yɛ sɛ monyɛ nifire paa de sɛ wɔ sɛ yɛni ante paa de sɛ wɔ wɔ a ɔbɔnsam bɛtumi ansɛ nyankopɔn asɛm no na ɔma esum abasafo no mu sɛdeɛ bible no ka no moyɛnkenka wo kakraa bi na ebi a ɛmmoa yɛ ɛwɔ yɛkenkan mu Exodus 12 verse 5-11 bi a menkan ne nyinaa koraa no a aduama a ɔni dɛm na momfa ɔni na wadi afe ɛwɔ nnuantena anaa mmerɛkyire mu momfa no ɛnsie nkɔduru bosomi da a edunan na Israel asafo no nyinaa nkonkon anwummerɛ na wɔmfa mogya no bi ɛnsra ɛda a obɛdi mu aponnwa no mmienu no atifi ɛho na oni ɛnam no anadwo apiti ne fan nwununwunu mu muni no amono na momfa nsuo noa na momfa ogya ɛntoto ne ti ɛne ne sɛ na yɛmudie no amen hallelujah sɛ yɛtoa so a ɛka nsɛm bebree aha no ɛna meka sɛ wɔani anidie adi ma awurade no wɔn se mamɔ nnoa yɛsi yɛbɛnoa adeɛ ne nyinaa ne sɛ potogu mu o hwie gu mu o ne nyinaa ɛkɔ kwansɛ kurom wonnoa ɛbɛbene
Odo to ebe na mo so bi bia mu twintwan sa. Oh enne no ode to doctrines ho sa na nani party o. Awurade ya kan sama se wo de toto. Ye ba noa. Noa ni atoto. Tese na jase ye mfa ni die ma awurade no no o. Nyankopɔn se noa noa. Nyankopɔn ni man sa wo noa ebe bene. Odo to ebe bene. Nanso wo se ye da ben toto. Enti se wo so Nyankopɔn na ba se ode ni mo nya ma awurade a. Mo nyina ne be na nkan be ye. Nsɔre nyinaa noa mo de mba da bɛɛ nsɔre nyinaa noa mba da bɛɛ mba loto hallelujah mo yɛma nsa nhyɛ Awurade anim onyam. God bless you. Msama obi o sɛ ogya bi anya gya egya bi ayɛ gya da bi ana ane ni msama yo egya bi ayɛ gya egya bi ayɛ gya da bi egya bi ayɛ gya Eja bia nyeja amen. Edua bia edua. Edua bia edua na. Wonu e ba bene, odo to ba bene. Enti e ba to na ase e ba noa. Edo to a ene ye noa, anya de kro noa. Ye nyina ya de kro. Sana mbeka no. Ye nyina ya de kro. Na we dia mo so bi mu twintwan. E ka de e be. E be se ehunu de e ka. Sai odo to ne wo noa. Ye nyina anya de kro. Putogum, ene hwiegum. Nina ekwansa ba akum o me very careful pa yi pa eno ni ade a ya na ehu yi e wo nyameso mu eno na ye ka ho asema kire mo se enne no si ekonya ngopon asemu a mo amohwe a onyankopon asema kura a kire me bia fa asubo ho hwe mo hwe asubo se de wade Yesu kan ye se nka Mark 16:15 to 16 wono a wade asubo aya asade se eka ye nkwaje ye ho nanso enne ensore bi ani akuakuo be kire se Super win ni nyina se obeye papa oya de tene anya hwe ye Awurade asem na sinche yo esum no aba no esum no aba esum no ade nipa emema antichrist na sorry no esum no afa eba na emu aba yire pa yi bese nipa anya dwene sanya hwe enka hwe esubo Awurade se amasu ewo nsuo mu ewo Awurade Yesu din mu ye ne ka na se ye ba suwa asonda mu ye ba suwa nsuo mu ni nyina na se obeye papa Arete ne ngwa na abaye nanso anya me na meka asa asem no anya mo se na ka se evans wo mondo to Awurade na se wo mondo to endi o mega se wo do to ababene wonu ababene ntinya hwe a we Awurade anim ye ko Awurade anim abihu ene na da munya adwene me se ye di ogya kora egya bia hye ansense no e ba hye ni na se be yihwa ehwe na Awurade pese be yihwa na tu ana ha se aye hwam na Awurade hwehwe ni mo nya egya no egya ne waka de nanso bia ye ene ebia ye nyama nsom no aba no ebia ye nyama nsom no aba de ntia na no obia to bia opebia nso nyame ejefro so be hye wo mo maka se ne e be surprise ye pa se be hu asofo bebre pa be ye wanwa pa ye pa ebi mo ehu o mo se wo mu edi na ebi mo ehu o mo se asori akase bebre du wan se eku bia wanfa animonyam ane ene die ama eja no bia no me se Awurade ja be firi so abeda be abehye wo mo amen ejefro so e be hye abihu ane nada Awurade wo hwani panim na sem na odi akire me se faja amasha ho mmra hye wo se odi ananaja ba hye fa na ananaja ye de hye oja bia ye ja ye bekọ oja bia ye ja ye bekọ edua bia ye dua ye bekọ na no wa ane atan na efo mo suro Awurade na die wo mo anya saa eni ntumi ye ni yie pa ewo mo se bobra pa na bosupa chese esubo a Awurade se ye mo de ma se amunya mo so no ebe yi asam nyina mo ye ba mo so Awurade din mu na ba mo so ewo nsuo mu Awurade Yesu Kristo din mu ma mo tumi nya enkwa na so nyasa bia bosu na ye de wo a wo pe ana ongasa bia jesubo ya de etene ye papa wa mo so kura no enya hwe enuanom ehu pa yie pa nya no nko mo na mo hwe communion kura ye Awurade bia to amayi Awurade asamase ye nkwa na nwumre Awurade asamase ye nkwa na nwumre ye mfa kuru ba akopɛ na enye ye mfa pa no ba akopɛ na enye na ye nyina anwotenfo ni nipa ni nyina ye nyina ye hye nyina na kuru ba akono obia no ma no bi Awurade asam wo odwa ba akopɛ no om nyina edibi efipopo no omo edie no edwa ni nya mienu odwa ba akopɛ sa pass over no ano enwo nyese no bia ni communion de anu a o anu a ni communion de anu a the same thing Awurade se fa emfa kuru ba akọ na enye
Yemfa paano baako pɛ na enye. Ne wode ma sɛ nyinaa no. Paano baako no obiara ni bi. Kuruwa baako no obiara no ma no bi. Na afei nso Awurade se yemomode sɛ yebɛpagya kuruwa no. Ade akyerɛ asafo mani nyinaa ne aka kyerɛ wɔn sɛ we ni kuruwa anaasɛ kuruwa ani apamoforo Awurade mogya mu. Apam no Awurade ne yɛ ne foforo no. Mogya we na edi adanse sɛ yɛwura apamoforo mu. Yemma so yemfa nkae nipa. Paano no so se yemma so nkyerɛ ne sɛ paano yi ani Awurade nipa dua a bɔne a mo ayɛ nti Awurade ade ne kra abato amamo. Wɔse yɛmpa mu nkan ani asɛm no. Yɛni pɛpɛɛpɛ. Na yanka ne sadi asam no tie de a na ekyerɛ se ewo esum mu. O de na Awurade asam kwa ekuo bi mu sa asem bɛse no wa fa kɔhwɛ. Ne kan sɛ Awurade na kan ɛnyɛ wasɔre na yɛka. Awurade se yɛmfa ka baako pɛ. Awurade se paano baako pɛ ne nyinaa yɛmfa nie. Awurade se yɛnkɔ na Awurade se yɛnkɔ na anwummerɛ. Awurade se yɛma ka apɔ no so ɛma asafo no mu nyinaa hunu. Yɛma so ɛmfa nka ne wa ɛdɔm no nyinaa ni moyɛ saa na ne ti de ɔmɛka kyerɛ ɔmɛka sɛ nyahwɛ. Ɔmɛka nyɛ so nyahwɛ ɛnyahwɛ. Ni nyinaa na sɛ yɛde kaapo dukura di anyahwɛ yɛde paano bebree di anyahwɛ yɛ maso yɛ amaso die egyina hɔ ma ne hia ɛno na meka sɛ ɛnɛ no ama ɔbɔnsam aba asɔre mu na wɔde ani tie ne naada abawie nipa ani wɔ sɛ Nyankopɔn de ɛbɛ ɛsom wɔhwɛ yie o mom yɛhwɛ yie paa me nuanom na ɛbrɛ no ayɛ tie hwɛ Awurade sɛ ɛmaa ma mo nhwɛ mo ti mo tinwi ego so no ɛnɛ life nti Ema bebrenu a ne yayi eti nwi. Life nti Awurade se oba woni wo kwa se wuyi wuti. Awurade na kan yo enye onipa bi ena enye tumi bi ode kan sa ansem no. Na Awurade ansem. Na se enipa bu Awurade a wonyi ni ti da. Se onipa obu Awurade a oba so de ni die pa na obu ma Awurade a ni tinwi pa no enye de oba de ba obayiye. O me mfa ni die ma Awurade ma ma no so Awurade ansem kyerɛ se mo tinwi ne mo nyane kusu mo nyane sa abere bia mo nyine kama fefefe Awurade ansem a se eka bibi o se enka bibi o Awurade na aka eno ne obu a se de ma Awurade no eno ne obu a de ma Awurade na mo nya se bia ye be hu de ye kan sa ne yaye ampa asem de Awurade aka se nye ni se na ye na sa ye kan de ye si ye hu de ye ye kan de ye nye eno na me kan se e ba sa ye mfa ani die ama Awurade enuanom adwuma no da ho twɛn yɛ hallelujah sɛ ɛnka Nyankopɔn asɛm no nso a ɛni asɛm mom yɛ nyina so mu nipa bi fo deɛ meka no sɛ Abihu ani Nadab ani ananafoɔ agya ɛbɛhyɛ yɛ no sɛ wɔne abie wɔ Nyankopɔn asɛm wɔne sɛ ɔne ne yɛ adwene ɛsɛ wɔne agyidie bɛsɛ ogya babɛkye no wɔntumi ɛskepu ogya ne da biara da sɛ Awurade nsiɛ asɛm wɔ ɛfiri yɛhu a Nyankopɔn anim aba na se nipa se ebe nsa no de ya ye ko Nyankopɔn kɔɔto o se agya na mi a mani die wɔ fan asɔfo sa na Awurade ka sɛ mo asɔfo no ana mo buma ni mo tia mo na mo gyina nkrɔfo ni mo kyerɛkyerɛ wɔ mo na me Awurade a meyɛ ni meyɛ kɛseɛ paa me din wɔ hu me ma sɛ mo sesa no na deɛ me Awurade ka nsa no ɛno no yɛ ba so hwɛ Israel sɛ enkan Malaki enwoma no a Malaki ti ba ko nkyemu ensia kosi du ba ko no a Awurade ɔta no afɔri bukyia no a Awurade ema esi ye no na sɛ ɔkyerɛkyerɛ ɛmoadoma bi a yɛmfa mmra ɔta ne ho ɛna ɛmɛhyeɛ edunume bi a na Israelfoɔ no mu Awurade ɛne di ameka ho asɛm no na esum aba emogya ne hia ɛnya aboa no mogya ne hia saa adwene wɔ enum nyinaa na meka sɛ adwene de ba nyamesom mu no ɛna ma nyamesom no sai no mogya ne hia na nya aboa no aboa Awurade no se aboa no ho hia emogya nso ho hia na nipa nkasa fa aka sɛ mogya ne hia na nya aboa no ɛno na meka sɛ na ba saa ne yɛbu Awurade animtia afei asɔfoɔ no ɛwɔ saa animdie no nanso asɔfoɔ no sɛ obedi apɔnkye ne frani ba na obedi aboa yarefoɔ bi ba di asɔfoɔ no bedie nti ɔmo paati akra ɛwɔ mu no ntino na yagye na yakɔhye abɔnkye ne frani no ɛwɔ Nyankopɔn de ɛbɛ ɔta so ɛna Awurade ka kyerɛ asɔfoɔ no sɛ asɔfoɔ aduane asɔfoɔ a mubuma ne motia deɛ ɛsɛ sɛ nka moyɛ no sɛ mode obiara koraa de ba na obiara ɔma no mfa ne die no obuo mame a monkɔ no to pono no mu
Momo biya mfa abone fani biya maho. Na entra se asofo no mubu me. Na moya me kronkron. Na mutietia me ankasa. Mafo mutietia me altar so. Momfa obuo ma me. Me so mama ni muguasia kamopa yie pa. Ewade se die enkan se nka asofo no ye ne se. So obi di appointing ni fani bi ba. Ana appointing yarefo bi ene ode ba. Eni se asofo no gie ka se ewade se mayemfa appointing yarefo nya de be ma. Nenso asofo no ye beje. Tina asofo asai. Asore ba nso aye de be asai. Asore ba bo wan asore ba twe appointing yarefo bi no ode ba. Ewade aye bi ama no. Okola Ewade ase ye. Won kola Ewade ase ode appointing bi ene sisi mu abugo. Ena ode ekuro no won twe ne wa ye ode ko Nyankopon ota ho. Ode akoda Nyankopon ase. Ode akosere empaibo. Ewade se enkanza asofo no muhunu ye no ano na mo apa no so fa winya appointing a wo to guso na ade ba ha se. Appointing a nanso ye kunu a kakra ne die wo mu ni nti ye kunu a ne die kakra wo mu ni nti no obaje ne wa hye eba saa ne abu Nyankopon de eba nim nti ana wade kan se na se owura ne me a se me owura mani die wa fan se me ye ja mani die wa fan asofo amubu medin animotia na o maka se adie mu na ye bu anim nti adie ba pa na kire se ye bu anim ntia odifo malaki na na ne etie mu ne wo cry asofo mu bu Ewade animotio asafomba mu bu Ewade animu asio no mo kas adie pa na ye na ekire se ye mu awurade na wo kire se adie we ye amoye na aponche no a mo asofo mo gidi baba fode no na kire se mu bu me Ewade animotia communion no amokọ no mebi a mo pe no enkuru a woduo no ada bia dodo no amode no ene pa no bebrebe no amokọ ho no ene bra amokọ ho no se mo mpagya enkire no mu bu Ewade animotia wo se munye we mfa enya me nkaye wose die wagye asempa ne die ne ebo na nsuo no obenya nkwa yase nya hwe wa maso kra nya hwe life nti enne bebere nu wa kwa soro kra no a obohu a ma na yetini yebubu so no problem ina nso obeye papa na ho ye de be ehia na anuanam yehia discipline pa wo nyango pa asafo mu me ba mani age pa nkanfo ne kwansem nie de mu ye samo to aso asa Ewade ne mo batina pa na minim nsa Ewade da no nso no yenso ebenya animonyam samo tena asenim da bia dia ene kwasem ne Ewade nso ebesira mo hwe Israelfo enam esra so a na mo eba no edurume bia na Nyankopon ema mana etopire soro ebere wo mo se wo mo ni na Moses ade enhye eto wo ma wo man no emra eto wo pa ma wo man no se wo man ni so na mo me hwedi esi ye discipline any pantim discipline ye ho eno ni ade a ehunu no eni ade a ehunu pa ye nka Nyankopon asem no a ye nka Ewade asem no Exodus 16 19 to 20 ni ye hwe o se asem Ewade asem ni ye montase ebi sade obi a bedie o ma miyako sade onipa dodo no a na montase obi antase ema won toma mu na Israelfo no yosa na watasen na ebinom de na ose ebinom adie pi ebinom de kakra bi hallelujah de Ewade se eka 20 wa but eri kan enkai excuse me eni kan 1920 but enkai 1920 wo na Moses eka kire won se obia enya bi ema ade encheso nanso wantie Moses na ebinom gya bi ma ade echeso na edore moa na Mose ebufu won hwe discipline ya asafo no mu ya ka kire mo se mama no wa to no enhia no ba pa obi ani age Mose ka kire mo se nyame esira mo pa na so ade de mra to ho ama mo aduane na mo kwata sen no mo obi anya bi man ade enche so Mose kan o mo te na so mo mfi Moses discipline ya asafo mu na ya to azon so a ekenkan 26 28 won so a yenkan o kakra hwa de o say na Ewade ka kire Moses say mo be poma sade ene me mmara so die akosi da bay hallelujah enkai mama enkai 26 so na enansia na montase and that also enso no momeda eda no de ebi ento and that also enso no enkrofo no mu bi free edi se okotase nanso wa anya bi na Ewade ka kire Moses say mo be poma sade ene me mmara so die akosi da bay hwe Ewade asade o se eda also enso no de man na ebi nto
Edimo bia in fedi nkoba bia nso ma na anye debe won mu antie e we na make say ani di ade mawurade no oh ani di ade mawurade na say Awurade kan asem a mumye mu no say wo ye japa na wakasa ne ye wo po Awurade asem ho wo se mo nkwa ma mo nkọ ma mo nya ma mo nye eno ne ade a wo ye a na a kire say wo de obuo e ma Awurade de me kan na kire mo ana say madofonom obi a wonfa ani die ama agya no bia no ontime nkonya ngopon nche ndi osorofo nyina de anidie ama Awurade osorofo nyina aye Awurade kronkron obi abu Awurade agya na anidie ne de ehi mama yansu emusa ye ho anuanom ye wodumade bebre nu adi ba mani age pa se monsomo eguso na nso ne benya se ya yiri ye woni ye konkai ya yiri ye ho pa eno a omsa me ko tema no manage pa esan se on ma ye na efe ana na nkan ase nso dem anyina kura ye ma ekira se mugoso na nso benya se ya yiri ye ho adofo me presan na da ba ko free Abidjan e ba ye obeka sade ye mo modembo ene sade ye wo mo esi ekoso pa nso kire in fact on so radija no nso e de wo pa yie pa ene de kura ya yin se bi ato se na ehasa nka me ko kura nsa na aba na nyame pa ehasa ye ko ne ekohwe ni ehu kwan ya ehon nso betimi afa so aye ehon nso enuma no na atimi aboa sanse bebrenu anso hia nkwaje sababa pa na anuanim be so me na ye nse bi ato se nyango pa ma ho kwan ya presan na da no na man so on de oye French ni na vat o so nyame pa na ye bom pa ye ma no na ye nse bi ato se nka October mo nso ye besoma na manako Beni adofun bia age adi pa omu hia e ho dendende ne benya se yakwaye omu ho adwuma ye wadwuma bebre nu aye wedumi na so mo so ka ho bi ana mo nka ho bi ana ye wadwuma ye e benya se ye kone ye koye ebinim ho adwuma o man nyina no Ghana man emu adwuma e ho asam da ho e twen ye nyina munim nema bi esi e no so se benya se ye tere asampa ne mu edwuma bi a ye benya nema bebre nu ade Nyankopɔn adwuma na amai bi so a twan ye ebinom so wa mo ya hoboa pa no kwasem ni adafun bi omo Beni no nso omo ya hoboa denden pa yie pa a omo hwe anim se ye beba ho nanka omo nso ya be omo ho adwuma na omo nso atimi aso asem ni mu sababa pa na Awurade adom nso ye gosu ye ho ntotoye na mba mani age pa na mo nso mo ka ho bi a sasa mo nso mo ne nyina nso eye o man mu adwuma na amana aka no nso no ye kwane akoye eho adwuma adofonom ajase ade ni die mawurade Onyankopɔn soma ya baabi a ɛse ye koro baabi a ho do baabi a ho nya de ho se ye koro na de meka ma kire mo anansa monyere mo ho mumyanyiri ye ho pa yie pa na ene no enkanwe ene enwu hie nya mesom no aba no mumyere yie pa ne ense nsuru Awurade yie pa na ena ada asem bia ene bibi anya bia no amfa ya anko bi amen ija bia ye ja na ija bia ye ja dia bia ye dua wonu a ebebene wotuso ebebene ana ndesa sale bin beka wonu ebebene wotuso ebebene ija bia ye ja edua bia ye dua sana akoyo ebia ye mumye weni yo anuanom ne wadwuma ye pa anuanom ye ne ade asi ye no se ye beka asem papa na anuanom yemfa ye huni o ye ne a ye ne abere pa no aye so nyame yiye no ne ye kura se de wade sie no omo ja wenu nyina to abeka se yemum kra na yayira ho ya detonated too much aden na ya sa je se yango eni se ye don't change eni se ye sumu twintwan na sa na nkom beka na akwese joroboa eda nyango po yi si wo aye 15 fo no a so mo didi Passover no ono onya tumi enu ano sa no obi so mo akodoli salam aye de oyi mo free museum no ono akra wonie da bia ya da ba bia enyi asofo okura nwie kwa na akoyi asofo afiri eni ni obu ani pamfa mawurade no o eni ni obu a eni paada samanfa obu mawurade no na Onyankopɔn ja be fere soro aba minianom me bomo kwako me kana kire mu o na Awurade die wasani die pa sani nsaka tumi na wotena ne se wodi asam a ana Paul kan yo waso wo hwe asia Nyankopɔn wo sa Nyankopɔn me se me use at times no wo mo hwe ase pa no
Nyankopɔn e won se Nyankopɔn o timpa ye o mo so na ebinom nso ebehu evanse bi ane dom awia han be pia ma ankrofo bi ena na meka kire mo se Elijah no se onnanka eba ona na evanse bi anka Elijah na nka se wo ba se kanka mi no mo dia ka sa me nka wiase ni munuma nyina nka hye ka asase ni munuma nyina nka sa me nka ahye kura se ne wade kan no ka bone fo ye nchenchem akura enuanom Awurade ka se na aban ne kasa aban bibi na me kasa na adu atoye kura o ma yensura Awurade na mo yemfa ani die pa e ma Awurade enti ekuo bia no a ekura nkyerɛkyerɛ bi a nkyerɛkyerɛ no ene die Awurade aka enkro na so ni ba na fa na se enye hwee no wo de sa ekuo no mu afiri sa ekuo no mu o na wunya nkwa o gya be firi soro abɛɛdɛbɛ abɛhyew ekuo a ekura sa die Awurade sie na die Awurade aka bia no Nyankopɔn makwa abɛda ho de a na o ma ye de o mo pɛ o mo nya ebone no problem na Awurade makwa abɛda ho de a se eye awo ya abrabɔ mu ana enka hwe wo ya abrabɔ mu enka hwe wo ya nisuo no Awurade na aka enka hwe manisu de enka me hunu yia no wa nisu de enka wa ani wodum de na de pa na nka fanse bi anka ye ani wodum na nka ne ho ode na nso do wo se wo de wodum akoye a fo odum koye enso ne beto enso ne to ani be hunu na me ne wo omo nka asembe se ensu ka sie yi pa da soro ensu ka sie pa bi da soro ya ti ya si na me na ba ya ho ba yo se bie mu na mo hunu ensu ka sie no a da soro pa no a eno so de well I don't know scientists wo mintimi improve but biblical o pa yi pa Nyankopɔn ka se o jemu abegu ni pa so a ena de timrem Nyankopɔn todu begu no wa mere so no na ye ka ye ni mu kom ne ye ka ho asama akire mu a ye be suro Awurade pa eniema o wie mu pa o obo ade na se o se bo obo niema no ya mfa ni die a ma na se obo ade a ene kwansem ni na kire ni ye hu ne ka se ye ena ka kire Israelfo ne se me Awurade me so pa na me din so amama mu pa na me masofo a mayi mo aduane nti aduane de mbadie nti na asofo bebre nu aton ya ni mo onyam sofo bebre nu a de bedie ne de banum nti ye kan nsam anya no kore menya very careful pa yi pa na tum bibi nti na Nyankopɔn emma nsuo ni ka o ma nsuo na be ku ni pa so anse ni pa amen eni anam ya se nsuo bi da fa nsuo bi wo wiem Nyankopɔn pa ye be kan wan asem nsuo no so pa so pa so pa yi ani nyina Awurade na asem a ye me kan na me de akire mo an asem ma ye mfa anidie emma die asansi ne dia fa obuo ma na o kan asem a se o ma kwa meda ho a anuanom emma kwa meda ho mo me nsom ne saa yeni asum Awurade saa no yeni ebu Awurade o mo de o mo senya hwe a enya hwe ai obeba mo me nka se obeba hallelujah o mo se ono a enya hwe o do to anya hwe ya de ebedo to wo se ye no ya be no a wo se ye no to ya bedo to amen de wo se ye ne ya de ebe ye be ye wo se ye mfa wa ya de wo wa na ebe ye wo se ye mfa eja wa se na ense no a ya de oja wa se na ebe hie ye mfa na na ja bia enye enuanom me nso ye yie mo me kan ye ho hye pa yie pa ne nso na Awurade wo no kuri mu ye wadwuma bebre nu a ye ye won nsa bebre nu a na moka na de Awurade di kai aka kire mo no mo ma mo ho modern pa na mo nso mo yie na mo mfa enyi nipa atan amen emra ye be soro ne ya bo empa ye adofonom de be na ye nso ye se mo nso Awurade na mo mfa ni mo nyama ema Awurade Onyankopɔn bo so ni asase egina sui ni me be kwapem eni me be kwapem na de oye saa ne me no wasani die pa o was ejanemia mani die o fan ene owaye no aba ni nti owaye no aba no hu pa hu yie Awurade agemo mamo enye sem Awurade agemo mo nsa pa mo sam ye Awurade dia ne mo me nkoso ankura no kwase ni pepepe na Awurade da no ye nyina nso atimi akosia Awurade kwai mama ye nsori Awurade agye enuanom ye Nyankopɔn ma na Awurade na boye ho bae ti mo me nkoso antena wagye ni mo me mfa ani die ma Awurade de Awurade be ka kire ye bia no Awurade sim ye nya awade Awurade sim ye nkondokwa
bibia wade aka bia say ye public life ana ye private life abrabo bia ye bobia no mmemfa ani die pa mawurade osese agya ne me a mani die won fan se me agya onyankopɔn ɔbɔ so ni asase yɛmfa ni die ama no no wɔtena se obu wi ase atan a ehu na dodo no ana ansa nipa ye be nyankopɔn a ya hwe ni na fe eri adwene ba nyamesumu ni edi adwene ba ho ni edi adwene be wi ase no ni edi adwene na so nyame ebe wi ase pa no na awade asem ni eyi esi nkyɛ ni edi adwene ɛna science nso aba wi ase bebree yi a aba bebree yi ababo ababoaye nanso ahwe ni ye bedum ebe no ni edi adwene enya we wono ababene wodoto ababene na okay ya kase ye doto a ye pa die gina ho ma enpa e kan die ebe mini a wo de won ti ase a Awurade se toto wo doto se enyina ma bibi kura no a wo de Awurade aka na wo de ebe wo beye that's all enna kire se ye bu Awurade tomo so me we yie pa o emra ye bobom pa ye o se momo mfa aboa na ni afura enko ne altar ho se antimo me we yie ni amfa bibi anya bia ma Awurade fie ye bo Awurade mpa ye se Awurade hu ye mobo na Awurade ngosoa ensan ye Nyame na semno ete hala achiraya ewa akwan umramfa anidie ene obuo a mawurade obre bi atwam na ne nsemi wo wire to na se na ebia na enwo hia o ya abrabo mu eni na enwo anko hia ye ana enwo se de enwo hia wo ya abrabo mu o de enwo hia wo ya abrabo mu o ka se edisuo ne de ni monya mawurade de esre wade se wade mi ani na abre bia ne da nyina ne mi fa ni die ema no ye mo empaye nkyerɛkyerɛ paa na yɛadwene mu bie paa Onyankopɔn asɛm ho a yɛbɛhu nipa a anaa ekuo bi a ɔmo mu Awurade ɔmo nsom Awurade deɛ ba ne yɛmu no ɛne yɛhu paa yie paa bɔ mpa yɛ srɛ Awurade sɛ obɛtumi asom obi a wo mu no obɛtumi asom obi paa ba ne obuo paa deɛ ɔmfa ma no ɛne yɛhu paa nso yie nipa no nso ntumi nya ho anigye da nti yɛbɔ Awurade mpa yɛ sɛ Awurade mmoa yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛnkɔfra ekuo bi a ɔmo so ɔmo nsom Awurade nanso deɛ Awurade aka yɛ nim sɛ yɛ no kore paa ne nkyerɛkyerɛ a ɛyɛ plain paa sɛ nipa di soɔ deɛ ɛyɛ plain na nka ɛnyɛ plain a sɛ Awurade bi ani wɔ ho na ɔmo mfa ɛho animuonyam ma Awurade no yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade mmoa yɛ na yɛ deɛ nipa ka sɛ nkare ɛho nhia anaa ɛnyɛ hwee a saa nsɛm wɔ nyinaa ebi amfi yɛn mu ama na mmom bere bɛfi yɛn mu aba no ne yɛn ho sampa ɛkwan da ho na ɛkwan na wɔn nko a yɛne sɛ ebu na asɛm bi sɛ ho nhia yɛsrɛ Awurade sɛ wɔmmoa yɛ yɛnim mfa ne die ɛma ne da biara mo nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ Mungoso mpaye pa nsɛ Awurade na emra nipa mfa ni die ene obuo ema Awurade na anya hwe enkare ehu hia a abanyame ansam wo nyame sum no anuanam saa enkeka no ene saa niema no ene saa ne ye no anadi wo yanso ya brabo mu Awurade ne ye som no Awurade ne ye som no why sɛ Awurade so onwe ya mabɔ na on sɛ ya den sɛ Awurade sɛ ɔmmoa yɛ yɛgye ne die ma Awurade a Awurade nso bɛgye yɛ ani Awurade kan wɔ se deɛ obu ma ɛme nso bɛbu no na deɛ ogu m'anim asɛ deɛ obu ma nim tia deɛ ne nso bɛgu n'anim asɛ paa saa Awurade kan yɛ ɔse deɛ obu ma anim bɛbu no sɛ wobu me sa mpa meyɛ ɔbɔ adeɛ asase yɛ media me na biribiara media na meka nsɛm no asa ampa wofa na sɛdeɛ maka a ne deɛ obo bɛma wo ɔnso bɛsɔ me a mɛgya bɛdi ne nipa yie paa so be some me a meja bedi ni pa eja no so odi ye ni yene ye som ni yiye no yan to aso mo empire yan slama ye ho ani wi ase ye do so no ye bom empire ka ye nua na mo so ene de ne de ma Awurade e bia na obi wa mane bi mo ana e bia re bi de obi so ana nsemi ha obi a ye bo Awurade empire se Awurade mfa ne tumi kan se no a odi saa asase we esam ho a anti entimi ntento na ana sama enam so bie no ebon mpaye se sa tumi no creative power no tumi no Nyankopɔn ade bɔ ade a enwanwa no ane ngoso ampa de tumi nso enim wa mo obi bia wa se bia o haw ana mane bia wonamu a eboro osuo bia ne esre bade se bade ensantene na o mo ya de bade nso ya de o mo a obonsam ne ne bia de tire o mo adwene na o mo adwene ene bi ha o mo adwene mo nso Awurade Yesu nyi o mo mfiri mu na Awurade asom dia edi pani woni pasena mu a wonya ne tie no Awurade ma mo modern ma se nyina obi experience bi
na abrabɔ nyinaa mu etimi di aseta mawurade mu yɛmɔ empire ɔma yɛmɔ empire wei ntwatoɔ ebi anka biribi a ɛha yɛn a ɛno nti ebi anka ɛma yɛntumi mfa anidie ɛma agya no ɛbɔ mpa yɛn sɛ awurade nkɔ so a ma yɛntumi ni so nkonim biribi a bɛtwetwe yɛn sɛ yɛn honam mu adeɛ honhom mu adeɛ biribi a ɛda yɛn mu biara so a ɛno nti deɛ ni papa nanso deɛ ɛda yɛn so a ne nneɛma bi ɛha yɛn ɛne nsansɛm bi a ne nneɛma bi a yɛhunu wɔ yɛn abrabɔ mu nti na ɛtwe yɛn sɛ ɛtwe yɛn enim paa sɛ adeɛ wɔ yɛ a yɛmfa nimonyam a mawurade nanso nkurɔfoɔ bi ha a wɔn ha yɛn ɛwɔ yɛn abrabɔ mu yɛn awaresɛm mu yɛn abusua mu yɛn sikasɛm yɛn abrabɔ ne yɛn nneɛma nyinaa mu ɛne adeɛ bi a nkae bi a da yɛn soɔ ɛne fa nsɛ bi a yɛahwɛ ase na awurade so ɔbɛbɔ yɛn so yɛn mmoa biara na afei ebi koraa na ɛma yɛn konya ade na ɛnyɛ bi ama awurade no yɛsrɛ awurade sɛ awurade mmoa yɛn ntumi di nneɛma biara so nkonim yɛmmɔ nkonim deɛ kura nya mma yɛn awurade mmoa yɛn no nsiesie adwene no yɛnyɛ nidasoɔ bi sɛ awurade bɛyɛ na ɔbɛyɛ nso ama yɛn ampa mo yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ tumi nyinaa awurade nimonyam no na ɔseɛ ma wɔ din awurade ɔma ne yɛn ɛwɔ bia yɛn nneɛma yɛn wɔ sɛ ìdásí yɛde anidie ɛma wɔ na waka wasɛm wɔ sɛ obi a ɔdi wo ni no nso bɛdi ne ni na obi a obu wɔ ne mu tia deɛ ɔma ne mu gu aseɛ nso ato no wɔde ho yɛn mmɔbɔ mmerɛ awurade wagye yɛn na wɔde ɔfrɛ kronkron afrɛ awurade ɛnɛ yɛate aseɛ wɔ sampa nkurɔfoɔ bi a na wɔn suro wɔ wasɛm ba a wɔn nkyɛn no wɔn ansa wasɛm wɔn fa akwan biara so anka bɛsi hɔ adeɛ nanso wɔn anim deɛ nka nsuo nipa nya nsɛm deɛ nka awurade nka mfa nsuo ne ho nanso wɔn anim no na ankyerɛ wɔ buo awurade asrɛ deɛ yɛyɛ a nipa bɛhu yɛ sɛ yɛbu wɔ boa nye ntumi nyɛ ɛne deɛ yɛ koraa no nko na bɛhu yɛ sɛ yɛbu wɔ na yɛde anidie ama wɔ awurade boa yɛ sanna sɛ yɛsom ne yɛmfa anidie ammata ho ne yɛdum bi a woka asɛm ho a nyɛ ne nyinaa deɛ ɛbɛfa yɛmmɔ deɛ ɛyɛ ma yɛ deɛ ɛbɛfa na deɛ ɛnyɛ ma yɛ ne yɛhunu ho hia deɛ ɛbɛtoɔ nanso ebia wɔn anim deɛ nkaka biribi wɔde boa ne ntumi ɛni nokorɛ ɛwɔ abrabɔ mu adeɛ nyinaa mu ma wo na wo nkurɔfoɔ nso wɔde mmerɛ a wɔn gu so dendenden wɔde mesrɛ mmirika a wɔn tuo kɔ so ara no wɔde wɔn mmirika tuo mu ɛmu ntumi mmia wɔde se wɔn den wɔde ma wɔn nkɔngu gya ne ne wɔn mu paa yie paa na wɔde aka bebree nu ansa mmerɛ wɔn nsa mɛka wɔn ho na wɔn anim onyam nna adi ɔsɛn bɔ ne nhyɛ bɔne bi a wɔde hyɛ fa akra yɛn ho deɛ wɔde pa mebɔ ɔbɔ nsam sa do twene wɔ yesu din mu wɔde obi ogyina sɛ bi anka yareɛ bi da no soɔ ɔwɔ atetie bi mu ɔwɔ amanneɛ bi mu nsɛm ha no adwene a awurade nyankopɔn ɔnhu deɛ wɔnyɛ mebɔ mpayɛ megye saa afoɔ nyinaa firi mu wɔ yesu din mu awurade yɛsoma wɔgyea wo nhoma de ma wɔn sɛ awurade wo din mu no ahoɔden kasie mu awurade sɛ ɔwɔ animuonyam wɔ abrabɔ mu manim sɛ obi biara yie tumi kasie no awurade nyankopɔn wɔde